no amaye ede mpaye ede yakọ otumfo nyankopon anim to papa ma wakwa na we de ye hyasie na na matena se na dwumadi ne koso de e bi jama na wadi dwuma maye Nananom Janom abusia ehia the Christus say enedai odi ache na yebe outdoor ye nana Animah Antwi drama mesre se enidie so kai ina ebe so Sansa wodi wonyango meponu nya asase adino na ofrititi akirikiri kotita akirikiri yoyame wona wotumo a obia ntimi mmi na obia ntimi ntumo wona usihere mebiye me bompaye Frade dijumadi shawonsa Frade mempaye ne se tumi bia ebesori jumadi so yakane share Brade yenim se okaye ho ti ebra ye hia hai maya dwenkro botai kro aniswade huru kro odokro na dwumadie enye krabehwe eye wa dumara kwa yakoso bompaye wonga womoba so do bo abedra suji yenim se wa wo ye nokwafo no obekoso ahye wo ho adubonyam esan se ne bosa paye wonyame ja oba ne wonkokondi amen samo oh amen papa ida wasi se wadi empire bokesisi adomuye na wapija yakọ odoma hekwa nanim na wasere se osoro hene bedomuye na watiwi mamaye sanse nanse ubetu weni na nchena insuo no esane but empire na koso de me wogidie se utwedi ampo nyankopon bedom ye na waboae na dwumadi no ya hya ase no ye de akọ awiye pa ye da papa asipa odofo ya toto nsa afretiti ne anintini nipa hodo fie chichi ni benchei ebai obi bebusa se dwumadi ni canopies ahodo e wa ha de na eye me di sa akwanya yi so ewe kame Denyasehemaa he echiame ana yes Denyasehemaa he echiame a nana banahene no abema ye welcome address maybe anana wo bia no omomode na ompinche me wa hase na oma yehunu oma enyina yehunu die ntia ye wa ha na owie so a dwumadi ne se de toaso no ye de atoaso pepepe e de amaye ejina na akosa yado Denyasehemaa he otoso mensa ejina didimu ede ne ntia ema adofo a ehye ha nyina ene nananam a ehye ha nso enyina awiei se mohu se yabodwa fefefe ya na enye bibia se emre kakra ya ye hu se Denyase etoye na akosa yadom otumfu adawroma ode akonwa kasie yi edema no ya akonwa no obe na yegyina ye hu se dabi
sɛ akonnwa kɛseɛ sei yɛ asantema mu nyinaa wɔde pia bɔsude epia apam no ɔno ko a edi bɛyɛ mmienu etu ɔno ko ko sɛ nsu abɛyɛ a na yɛ Denyasehema a yɛbɛka kyerɛ sɛ kɔntine ne apam ne kyerɛ sɛ ɛyɛ akonnwa a ɛso mpo na ɛso ɛwɔ asantema mu na ɔno ko a bɛtumi adi akonnwa na ɛsɛ sɛ ɔpɛ ne maame ɛde no ɛka ho nti ɛwie sɛ mo mu sɛ ɛdɔm nyinaa hyia wɔ ana na akɔ sɛ yɛ dɔm ato ne sa frɛ ɛdɔm firi akyirikyiri na nanom nyinaa sɛ dɔmfoɔ nyinaa aba na yɛ biribiara sɛ ɛnɛ ɔbaa bɛ akɔkyia no na yɛnua ketewa nso tepa yɛka sɛ yɛnua ketewa a yɛyɛ ne yɛ maame ko papa ko tepa kumawu kwaman wɔde sɛ ɛsomnya yɛn nyinaa maame ko papa ko yɛforo mma saa mmere ɔntumi aba ɔno so ɔtu ne sena mu ɔno so kɔ akɔkyia nua panyini oyo mahima na wakyia yɛ wula sɛ oyo ba panyina na ɔbɔ mu asa na yɛn nyinaa yɛhu sɛ daabi sɛ akonnwa kɛseɛ sei yɛ asantema mu nyinaa wɔde pia bɔsude epia apam no ɔno ko a edi bɛyɛ mmienu etu ɔno ko ko sɛ nsu abɛyɛ a na yɛ Denyasehema a yɛbɛka kyerɛ sɛ kɔntine ne apam ne kyerɛ sɛ ɛyɛ akonnwa a ɛso mpo na ɛso ɛwɔ asantema mu na ɔno ko a bɛtumi adi akonnwa na ɛsɛ sɛ ɔpɛ ne maame ɛde no ɛka ho nti ɛwie sɛ mo mu sɛ ɛdɔm nyinaa hyia wɔ ana na akɔ sɛ yɛ dɔm ato ne sa frɛ ɛdɔm firi akyirikyiri na nanom nyinaa sɛ dɔmfoɔ nyinaa aba na yɛ biribiara sɛ ɛnɛ ɔbaa bɛ
tie. Wọ́n ní omi náà bẹ́ẹ̀ kásẹ̀ yẹn lọ ẹ̀ bá máa nù dẹ́wọ̀n ní ẹ̀dẹ́wọ̀ ọ̀nà níbi yà. Wọ́n yẹ ní ẹ̀dẹ́ ọ̀kọ̀nyá wọ̀ nù yẹ ní ẹ̀dẹ́wọ̀ ọ̀nà. Mansie ẹwà di manso pata. Lúdà lọ́rùn ma sáà ló máa mẹ́ máa tó wàtá ìmọ̀ ẹ̀dùn ya. Ọba sẹ́ wọ́n ti yà. Sanity adewọ́fẹ́ adewọ́fẹ́ yìí. Sanity manso pata mahima. Amansie yẹwà di. Sábẹ́ máa tó wàtá ìmọ̀ ma. Ẹ̀dá sábẹ́ ọ̀chí àlìbánu. Sábẹ́ ọ̀dà ọ̀chí àlìbánu.
Zio. Ɔsɛ amina asɛmpa a yɛ tu na ma kɔ bɛhyia no. Yɛwura Opemsuo sɛ tu. Ɛgye na ayɛ atum na ɔtu ne nsa ahyia no. Sɛ Antwi Konama Animah Onina Oyino Toso Mielu Anuti Sebo Denyasehemaa na Antwi Konama Antwi Toso Mielu Ono Ana Oyino say Oba so na nanu nyina aso na Denyasehemaa Anuti na
Yeah, things said in the Gusu American or Miss Ramon, Gusu Moche, right envelope, Ramon Way. Said in the Gusu American or Miss Ramon, Gusu Moche, right envelope, Ramon Way. Register. Papa, so idea or the Papa, no so idea or the Bebe. Oh, really, never put us on the actually. Yesterday, my hema, Papa, yesterday, maybe I will be also one day now, the mention, if I chop one day this season.
atwerɛ ama me nipa mmiɛnsa eku ahodoɔ mmiɛnsa a ɛbɛbɔ Nanahema atenaseɛ no yɛsrɛ mo madaroma bɔbɔ mmɔden Nana Animah Antwi Konama ne seke yɛsrɛ wo Denyasehemaa yɛsrɛ mo mo a mode adeɛ ne ba na yɛtumi akyerɛ no mo yɛnyɛ ne ntɛntɛm na nsuo n'ani ɛwɔ fam awia na no ɔhye na nanom atena nkonnwa so akyere na yɛtumi ɛmmɔ ne tɛw na yɛ Garaba foi Gary Brown. Opemsuo. envelopes is here and my comments are wadaroma. Yes, there was some for mana more. If it's up in so what if this year and that's how you back and that's how you know, I don't know, it's a say to for every year, ever say, every year. You will say, it's a say to for and I'll tell you now. One year, the hour, so you better to me, oh, with your mama. I mean, for them, you for come. Sa, and near Mana, dear, beginning now. You book the now Mr. Charles Amor, and no, and what even for the hearing, Nana, Animah Antwi, Konama the second, what even for that Tassin, Nana Animah the second, what even for that Tassin. Mr. Charles Amor, Nanahema, Denyasehemaa, Nukunu, Mr. Charles Amor, and then near my what even for the hearing Atlas, and down the whole Benjamin, Nanahema, Animah Antwi, Konama, Nanahema Antwi, Konama, near my Otosu, Ma and then Jamu El Kono. If I told Mr. Pascal Opuku Ajimai, Mr. Pascal Opuku Ajimai. Yeah, Kumafo, Komode, Kitifono Grumai, Kumafo, and I ever today at the free, and the man, Mahima, Nana, Animah Antwi, Konama, the second. Nana Animah Antwi, Konama, the second. The Benjamin, Niamana, Susumaya, no. Phono and you have a phono, and Kuma for an eventually Sadia no and the Amana Animah Antwi Konama the second. A year at the Denyasehemaa. It is Animah and them Jamunano. Okasa. Anano Mekamacho, Miss Family, Second, Yola, Naima Ocean, say, what's that? Nanano Adim Akasakata.
asede di kan kɔma otumfo Nyankopɔn. Ɔse aseda a edi kan akɔma ɔbɔ adeɛ ntwe di apɔn ɔbɔ adeɛ ɛnɛ wama de yehu sei aseda nkɔma. Ɛne nananom sɛ ɔmama yehu ade fefe sei. Ɔse aseda ɛtɔ so akɔma nananom sɛ ade fefe sei yehu no ɛnɛ. Asede ɛtɔ so mmienu nkɔma Santehene. Ɔse aseda ɛtɔ so bio nkɔma Opemsuo Asantehene ɔno dɛm akwan ɛde ne nsa to ne nsa yam ɛde ne tum sɛ na Denyasehemaa nti ɔyɛ ne no ɔmfa ne nkɔ na ɔmfa ne ɛkɔ kyerɛ ne man ɛno nti aseda ɛkɔma Opemsuo. Asede ɛtɔ so mmiɛnsa nkɔma Miame ba Nana Akosɛ Yadom. Ɔse aseda ɛtɔ so bio ɛkɔma ɔno ankasa ne ba Nana Akosɛ Yadom a ɔtɔ so mmiɛnsa aseda ɛkɔma yie paa sɛ akonnwa yi ohun sɛ ɛmaa akonnwa ɛda hɔ ohun sɛ ɔno ɛna ɔbɛtumi aboa no na ɔde maa no sɛ ɔde ne ba na ɔbɛboa ma Denyasehemaa yi ɛkɔ so ɛne to ɔda n'ase papa yi. Aseda ɛtɔ nkɔma Amahene ne Amahema no. Ɔse aseda ɛtɔ so bi akɔma Amahene a ɛtwa ahyia yɛ ne Amahema a ɛtwa ahyia nyinaa abirempɔn ɛne ɛba panyin ahyia ha nyinaa aseda kɔma bibia. Ne Denyase atena nkonnwa ne Denyasehemaa. Ɔse wɔda Denyase atena nkonnwa ɛne Denyase ɛmaa nyinaa ɔtɔ bibia ase. Maba no. Zio. Sɛsɛ. Zio. Obi biara ofiri Denyasehemaa. Yewura se waba no wɔamasa papa mu yewom ɔbaa sɛ ɔba atan a ɔbɛka Denyasehemaa abom ɔbɛka ne ba Nana Akosɛ Yadom ɔtɔ so mmiɛnsa hɔ na wɔka Denyasehemaa abom ɛno nti wɔama ne papa mu na mmom ɔbaa ne kaba mu ɛde putudwuma sɛ yɛ Denyase a na mmerɛ bi yɛka ne yɛkaka Nyase no ɛnyɛ saa bio Denyase yɛ Amahene taatee no na Denyase ɛka ho ɛno nti na wɔba sɛ wɔpɛgya Denyase. Ti mesrɛ sɛ obi biara mmarima mpanimfoɔ akwantufoɔ wɔsrɛ sɛ obi bia ɔbaa o bɛrima o obiara nka na kɔma to ne yam sɛ ɛnneɛma bi na ayɛ afiri Denyasehemaa na yɛahunu no na apɛ nso ɔbɛka ne ba ho yi yɛbɛsɛ ahunu akɔ so bio nka mbom na yɛmpagya Denyasehemaa na ayima sɛ yɛn nyinaa yɛka wam ɔbaa sɛ baatan eti Denyasehemaa nyinaa ntaa n'akyi na ɔno nso ɛka ne ba ho na yɛka wam yɛmpagya Denyasehemaa ama Denyasehemaa ɛnya ne gyina pa ne fapem esi na ɛnyɛ sɛ afɛdeɛ yɛbɔbɔ Denyase di a ne yɛkɔ bɔbɔ ekuro foforɔ so edi efiri sɛ Denyase ɛna pia kwankyire na opia apam. afei nso so mesrɛ sukuu nkwadaa afei nso na ayima sɛ asase sukuu da ɛwɔ n'adwene na ɔkɔ sukuu na ɛno na ɔde bɔɔ ne berɛ nti no ɔsrɛ sɛ sukuu deɛ ɔfɛ ne agorɔ ɛwɔ ne mɛm ha so ɔbɛtena de sukuu akwadaa bi ne nam fie anaadɛ sukuu akwadaa sɛ ɔnya scholarship a na ɔno ɔyɛ baatan na ɔtɔ daa bi ɔnyɛ bi da wɔama ne saa da wɔama afa ne saa bɛsisi ne bo wɔama abɛyɛ tumi na ɔbaa sɛ Denyasehemaa bɛba ne tuma pa afira wɔama sɛ ɔne n'ahenkuo bɛkɔ na ɔbaa sɛ Denyasehemaa bɛba ne tuma pa afira ɛne ti ɔbaa yɛ. ebie me puna ma obi biara onyia me no etimi aba me nkyɛn. wɔse obi akwa ma obi biara sɛ obi a wɔhia ne biara no ɛbɛtumi aba ne nkyɛn deɛ ɔpɛ ne sɛ ɔbɛka obi ho asɛm akyerɛ no ɛne deɛ mɛma ɛne deɛ ɛyɛ nti na ɔbɛdi akonnwa ɛmɛsɛ obi ankyerɛ no ɛyɛ ne ti na ɔbaayɛ daabi ɛne deɛ ɛbɔ ɔba na agye adwempa a ɛbɛma Denyase apagya ɛno na ade ba na ɔhene wɔyɛ sɛ deɛ ɛno deɛ nyɛ no bi nti na ɔbaayɛ na mmom ɔbaa sɛ ɔba na Denyase aba ne tuma ba afira obia no kwan ɛto hɔ ɛnyɛ ɔhema a ɔbaa no ɔto ne pulu mu na ɔpa ne baabi afɔ na ɔgyina akwan ano daabi ɛnyɛ no bia sɛ si ɔtɔkora no a ɔbɛbia pulu ama waba ɛda obi biara ase ɔsɛ ɔde obi biara ase sɛ otwadi ampɔn ɔde otwadi ampɔ ase mediafoɔ baayɛ nkɔduru asomdwee wɔsɛ nyamefoɔ biara kɔduru asomdwee mediafoɔ baayɛ ɔde obi biara ase sɛ adeɛ kye na wote sɛ akokɔ bɔw a na yɛ aseda ɛna ɔde ma obi biara na ayima sɛ ɔde obi biara ase ɔda Denyasehemaa nyinaa ase ɔsɛ ɔda ne kunu ase ne kunu kyasa mu a mmerɛ bi na ɔbɔ brasta no ɛkyerɛ sɛ akonnwa nyɛ akonnwa ɛtetɛ ne
bibia dabi oso da ne kuro ne kuma afo odo bibia ase sama betam amisha obi oso da ne maame Denyasehemaa oso yewura se odo bibia ase say emra e catch you na aben wie so omotima baba yewura se emra ye ko ba mama ne na aben wie na so odo so ko a obedi aba kire se apa amansie benya ne papa efra abusia zio achiase dua na abusia zio ose eye abusia ewo achiase odo a wode babo odo mu no eye le fekeke na aburo so enka bo mu se na ye hwehwe yewura se enka bo mu se ya enunti o ma ne ka wo se ende ade do odo yebo afi na ko nyina achiase abusia enka bo mu se ya no hwehwe se sa enka bo mu we ebe tra ho de bia da Denyasehemaa so atrankonya me damase yewura se wada Denyasehemaa atrankonya nyina so ase se enka bo ma ene yenyen sa ana Denyasehemaa panifo aso enyen sa ebai na nti sei igusu ye nyini ase oba ye wonu se eniema egusu enyini na ni nyina ne se ne maame ebeba na bibia tini akoso ene wade ne maame aba ache Denyasehemaa mamnu se zio eba de zio maami ni ho a ya na ha adwene ose ma wonu se eba de o maame no ane ha de yie pa anuti na se kwa ofaso na ne maame eba bia eso ofaso na ne maame eba da nyina me da na me mpa bo ne zio benya me maame ose da bia na ne pa ya obo ne se obenya ne maame ese yo mai mo ha we zio ohima ba ko pe na wa zio ose si Denyasehemaa ha idie ohima ba ko pe na wa aye frame na anima atwikroma the second only ohima owo Denyasehemaa asese enye bi se hima aye ba enti ya wonya bedre wie de zio afi na adwuma zio na mo de hye nsa no zio ye be ka bo mu na ye ose si ya na ima bedre bi afi na adwuma na no de suma no wani ne maame be ka bo na afi dwedie nyina no ebe to aso wa no ba se mo ya meti a zio o man say na wo che wasi ni we bu ha no wati ana ngoma se amamre ba so no ena na wo che o ma kro we so o ma kro we bi amamre ya amamre etu o se na de she se aya ye sua amamre ye sua amamre do mu se ni amamre so eti ene anye dwabo zio na ye yi na che wasi ne ni dwabo ene oyi ni maame akire onye ni maame ewi afi na obobodwa na afi ono meni ni na ehia ti eni so ani hu de e wo ho wasi eni so ani hu de ewo ho ya me de che no na me so de che ni maame e waba yo omunya ka omo etiri pa ho a ebe ma Denyasehemaa enya na tuma pa efra we nurse ni mapa zio wasi we nurse ni mapa ai no mapa no na ya nurse ni nko a na ye wuye ai na doye ai na ye wusi a owo ai ma Denyasehemaa nti ai na wo yi ni se we ni maame a obetire be bo ma Denyasehemaa akoso say na na bi edika pagya o mo zio wo mo so me da o ma se wasi na no bi edika pagya o mo na so edomase pa o mira o ma be se wa no say mada media force me da ma se yewura se media force ba ye aseda pa lo de da mo se mo so e ba ye mo so ba bitira abetwa ediko ami ehu se enye Denyasehemaa de mo Denyasehemaa ma gele ya obi akwentire pia bro etu komenti a onete ba to mane asafo efifi kwentire fo nyina be tie wie asafo fo nyina to akwachi wie asale Denyasehemaa asole akwachi de bobele no akunya nya kunya ketua ase akonya nya kunya ketua na se ayira ya afedi ebe ta be dia eta ene ma ne yira ya na ye hu de ase eno na ayira ya ye hu be bia ewo afena ebi enka de ebe na so otufo ama mamle no asa ya mamle oba ya be bia na se wotena no oba na se wotena kwa ye so faso chia ene so faso achia o asatman ese kwa tenen kwa dem ase si akwa adam chia se Denyasehemaa no oyi Denyasehemaa na ma so kwanta he ma de ye ko be hia de a se de wote hai sa na onu onua o tena ose se de ma so kwanta he ma awa hai ye kwa o me ye kwentire fokuyo awa akonfokuyo
One woman was a woman, Sabbath Pepper, and book walks. Until I two suffer now, one you should not I say, I don't see a suffering, but the announcement is said, when you're a massive, I think a massive, now I'm also a massive. There's a man in a zero. So that they are smelling us. now as a day chat to a crowd here. Zero. Yeah, Mura. Zero. Asante Hene. I said, they talk to a crowd. I already asante Hene. I don't done as I said, yeah, I want to know how many years. And I say to have a beer. And I said to have a beer, Opemsuo. I said, they talk to a the man. If said, yeah, I want to know how many costs. Yamin Cosu Shira no one home. I said, I make also a share of Opemsuo. Now I want to know in the chat. Not a Solomon. And not a swa, a pussy said, and we return us after. It's on one of Miss Yan is here. I said, see, so Miss Yan, I honor and Miss Yan. The money I say. So I don't be a asset. Denyasehemaa mpanimfoɔ atekonya akɛseɛ dɛ nketewa gyinara na nanom amahena mowɔ ntɛm ha na nanom mahema no yɛ mo nso bɔ ntɛm ha aban mpanimfoɔ MC aban adwuma mpanimfoɔ a wɔ ha mesrɛ bɛgyina ɛgyina ewura Nana Kosa ɔtɔ so mmiɛnsa Denyasehemaa anamu ɛde asra kɛseɛ ɛde ma twɛria mpo Nyankopɔn a ɔbɔ so ne asase ɛde nanam nkɔgya kɛseɛ sɛ ɔmaboa medwumadi akyi sɛ ye aba awiɛ kama ayɛ fɛ ayɛ ni so bɛde asra tɔ so bienu bio ɛde ma yɛnkasa ewura sɛ de dae pa wɔso yɛ nanam dae pa ɛso no ɛde namɔn pa wɔtuo na nnɛ ɔmmea nya Denyasehemaa asida India, Ekomano. Na Ninya Chenso Opemsuo, Denyasehemaa, Asante Hene, and so Benjamin named as like I said, Papa. Said young winning, said Nina, or don't know why, Ama Abba. A fay, Nanama Mahine, Nanam, Amahimama, Mufu Rebellion, Benjamin Ranamo, just like I said, the Bamujina. Denyasehemaa. Benjamin Ranamo de asida kese de bamu nyina mo bio adishefo ya free adishefo wa ha ya baka ye ho ma bibia course kan Benjamin Ranamo de asida de mamo media ya mo ba mo fura bo nyina mo ba be boye ma ayeka manyina Benjamin Ranamo de asida de mamo security enso mo nyina be ru adamasi afa Denyasehemaa nara ya omoji tumu ya jumadie we aye fe kabehwe no nana bijana mo dia slam nyina mo free achirichiri ereba ye nyinara nana mpa ye se twapɔ Nyankopɔn efa mo nyina enko babia asomdwe mu wa bra obia ntotwuma asida kuto la mijame bra na mo de mo nyina I have Yabia, what you are, man, and what you are, man, I have to do. But I was also what my man in a Ometia. Hey, come on. Cut it to my phone.
Thank you.